Esther timienu. Nsem ye chiri ohene Ahasuerus ebufuo no ano joye no. Okai West ni die oyoye ni die wahye tia no no. Na ohene asomfo a wosom no no ka se ma wonhwehwe mmabunu a won ho ye femma ohene. Na ohene insisi ahwefo na henie nsase nyinaa so. Na wonhyiehia mmabunu a won ho ye fe nyinaa mmra Susa aban mu. Mmafie ohene piani Hega a ohwe mma so no nkyɛn. Na wonma won sranuro na ababa a obeso ohene ani no ni hima nsi Vashti anamu. Na asam no so ohene ani na oyosa. Nsu Yuda ni bi wo Susa na ban mu a ni din de Mordecai. Benjamin a oye Jaba. Simai ba. Kesi ba wotu no free Jerusalem. Ni nomuma wotu won. Ni Yuda hene Yekonia ba ben hene Nebukadnezar tu won koye no mu baako. Na ono na oye ne nejanuaba Hadasa oni Esther. Efiri se na oni eja ne ena. Na ababa ano ho yefe na nani nso ye. Na neja ne ni na wuwu ye no. Mordecai fa ano ye ne ba. Na wote hene no asam ne mra no. Wohyiehia maba pi ba Susa ba na ehye Hega yase anu mu. Na wode Esther so ba ohene fie de no behye ma no hwefo Hega nsa. Na baba no so nani. Na onya nani manimonyam. Na oyentam de ne sranro ne chefa man. Na ode maba ba so a wayi won free ohene fie ma no. Na oyi no ne maba no kotena de ehoye ma no fie. Anso na Esther nya nkyere ne man ne nabusua. Efiri se Mordecai ahye no se onkyere. Na dan nyina na Mordecai kone na mafie no abanwa no anim. Na wahunu se Esther tiye ne de wode no beye. Na eduru maba no biara so a okọ ohene Ahasuerus nkyɛn. Enso woye no se de mma no mra tie kosi se abosome dumienu duruye ansa. Na sadia wansra na dodo tie no wade krobodi abosumi nsia na wade nuham ne masra nrodi abosumi nsia nso na ababa no de saa kɔ ohene nkyɛn biribiara a opese ode free ma no fie kɔ ohene fie no wade ma no anajofa na okro na anopa na osane kɔ mma fie a etia mienu a ehye ohene piani Sasgasi a ohwe mpenafo so ase anumu na onko ohene nkyɛn bio gese ohene no pɛ na obo ne din frɛ no na eduru Esther oye Mordecai neja ni nua Abihail ba ofa no ye ne ba no so se obekɔ ohene no nkyɛn no wa musa hweje die Hegai a oye ohene piani a ohwe mma no so no kaaye no. Na Esther nya wona wohunu no nyina animonyam. Na ode Esther kɔ ohene Ahasuerus nkyɛn na hemfie. Bosomi a ɛtɔsudu a ɛne bosomi tabiti a ɛtese ɔpepɔn no mu. Na hini afie ɛtɔsonson no mu. Na ohene ne dɔ Esther sen ma no nyina. Na onya animonyam ne adom n'anim sene maba no nyina. Na ode ohema die abotre no bɔ ne ti. Na omanu di hima Vashti anamu. Ena ohene ne to pono kase ma ne mapon ma ne nko anyina ene Esther ponto. Na ode amantam no to kyerewo. Na okyeche ade ese de fata ohene. Na wohyiehia amaba no ne mprenu suo no. Na Mordecai te ohene ponkase anumu. Na Esther nyankyere na busua ne man. Said ya Mordecai share no. Efiri se na Esther di Mordecai asem so se bra ohwe ne so no. Na Mordecai te ohene ponkase no mu no. Big time terrace. Ohene mpiafo baanu a wofiri wona wo wen opono ano no mu no. Buhuri na wo hwehwe se wode nsa to ohene Ahasuerus so. Na Mordecai te asem no. Na okoka kire ohema Esther. Na Esther di Mordecai di koka kire ohene. Ena wopɛ asam no mu na wohunu ye na wosensen won baanu no dua so na wotwerɛ hyɛ brɛ so sam nwoma no mu ohene anim